wa utumi adin na ye hyew din na monyam pagya wodin ya wo kase se adome do soma da bia na okoso te wani mi kire yi me bi se ena no pan so no wo da wasem ba bedom ma wo so nsem bie ma han metete kwafo hunu nyansa ne tie mera wasem bai boama ne Kenya yingidie na mo asem so afie je ba bia kron ne sanche na se wiase be yini hokọ na se afie wiase kọ a won nsem ye de mo to sunti no yesu yanyan kan monyam kan din so din na mai amen Radin Shaw na adia me dan se ebebi na me kasa enje bia wa so de na me kotu quotation bi na so me ka ne se sa quotation bi no senka baby na me gina public se me kasa fa ho like se obi kasa as evangelist anka me pe ti I wonder why se ne radio bie program aye se ene message no me na wonche ti Radin Shaw na me kasa fa Ezekiel chapter 20 ne ho asebra no ba be ka na bia be kasa some kase no waka nyame asem de saa netie baabi a wosefa bia ne befa no se yetrase ne se ya ba wiase nche ne yetrase ne behwe abrabo ebi ni mu bo ani de ebi ni mu ye ne ekwaya mpanimfo ni binam so se ye no se nchirima no ya hwe yi a ebeduru mre bi na nchirima abrabo bi akwa ya fidie na yi wo se o study bible na so kenka Jeremiah chapter 6 verse 16 o se nka ye wetete atempon de kwampane da na ye mfa so saa ne benya home ama ye nkra maro ya brabo ebi ni mo bo ne ne kwanya nipa nam so ne na da bia meka se so bo nso obi ayere ne ho ya ade bo nyame mu ana most at times ya sam na atu nipa no tina ma o ben baabi a hu ne ho se obenya woje ne fa ho die enye saa pa de a so wo se nipa bi enam ho ne se hwe nto na ana de ma saa nipa ne se obo so te aso dem se wo sum nyame saa de na ya adwuma ye mpanimfuom enipa titirimu amena no so bonso obi akonokoto dwanim se Nyankopon wa de na ono no hia bibi mom ana wo fre Nyankopon se omra ne tibiam enya saa pa de a tide bia so stedi a obi enu obeka to se yawo ne ba wi so wura so dem da abosomfo na mu bu wura so dem da nsa na o se ne honhom ne ba befa no wura parliament house wa omobugu wo omawura so dem da ansa na wo nya position no adan na free kisosuma enenka no so nkwa asore sana bowura ya hinfi awodo nso so e wo wiase a asante ahimfie ne mfantefo ahimfie ne nkrafo ahimfie a ebetre wo se obi afisu no o wa asase to obi awura so dem da obi okọ ya bonasu obeka to se ya wo metro methodist dem obeka to se wo metro pentecost dem obeka to se wo metro assembly dem bare ba koduru beburu bo se sankofu ya ni nyamesom ne nakono bio nyamesom nka no obo se nipa ne hu bia bona na bia watese se bibi ba beto today they can send on social media send me for now say bia wo bio WhatsApp phone no bi abeto so ana mi bo wiem ana mi say we aba beda ho me so me phone kwa na WhatsApp mu so bi abeto so ne so kura me nya me nwanwa ana me so da ye na Yesu aba na mankobi say ni pa na o su na wakato say Yesu ankobi no wacha kwa na bra ba wo bo timizani ma na we pushi mi bio so bi atwade bo WhatsApp no de betira ana hwe oba bi ana nwanwa oba wadi mfie biokro na wawo na bibia ne mehu bio because ankrofo na ejina ho ebie ne ma so tsew na ehu etwe message atenti de begu WhatsApp Facebook ni ade no onko na sari pa na de wurafi timaka se ade bi esi bia ne confirm Kristo awie ye bremu se mo kan se me ba beba se ni ne wo se ti bibi si na se me am ye Kristo ni no se no wonwa bio dia na se mente Kristo awie ye nsem no kan se wo ba wei anyway no was say ti ade bi abesi bi ehu bia ne tere me se ewe ye bre no Kristo kan wasem se mere ne kwa wie ya enye ma enwanwa de ebu ni pa adwene so de wonti bi da ne beti ne ma ye hu bi da ne be hu no e confirm ti se mu se bia obi na mo ne se ne na ye nsia ne nwanwa ne de he enye ade bia ma enwanwa asempa na me ka che wo ti bi ni obi a like say obi hwe phone so na de atinti no amana botu akotere ba bia ye din hasa me no empusume de wasem de mu gina ne se me gina tren ne kwa so se mo otino Kristo Yesu ni sane a enkwaje be ye me dia apart from that ne de bibia ha me ti se me to ne se obi sende ade afra broche betom phone se ana ade te ye na obi so da ko sore ye na di timi ye ni sei ana heaven ba ye wa nko bi ni osu oda phone susu ma se nipa ne bo so me ne ko ha ade ti maka se nipa ankasa no ye to bia ne esu ba ye de wo wiase no se ne bibi na ato no ana nya mane na aba nipa nya ya de se hwe awade ati kwan yo efiri what tete besi ne tete miram saa de na ya adwuma besi ne menne ye mpanimfo nipa wo wiase nya misuo bi ye nipa abrabom
because the be nyame asem cause the depend fan say obeti nyame asem but so wodi hu e ma nyame asem aye adwuma na brabom de ni ho Ezekiel chapter 20 verse 1 e me bi mi boso ba na ya so dem tie kan tie bi ya ntumi amfa wura ba bi ana ye yi because so dem te bi yanko ana bonten te bi yanko na na be ka se bi se me bi Israel for me bi dri ana Israel mpanimfo nyina san alai ozo study Israel bakosema enya kopon de basa ano ode na Israel for omoko ka tukrom for about 70 years na ye Babel ana aka Muslim so 430 years ni nyina ye mera Israel for koka ahotirem asode omo ye enya mane omko fa meduru bebi awurade tie Israel for sufre no aka tie Moses say mateme manya ewo Israel na wura ho eni so musugu mesu awianya najo enti me so ma se ko Israel Muslim na kokoje me manya ya yiro omdo magu nku asumu ni kojo mbrɛ me awade number sa ano ɔden so amye nyewu sentrene a awade press ɔgye ne manti wo yetire Moses akwaji Israel for domba da ya wade ade ye mo wane se ka Israel for tebia enya mane Israel for ana awade number sa ano ɔden so aba abegemo na ka de be de ka wo se Israel for ye but Israel for we fi we nyina ayo sire ma bebebe kenka chapter 3:4 Ezekiel abeka de duru mebi kwa na Israel for ade ko dia basa no ode ko de wo no na Israel for we fi nyame afo mo na mo kwan so ablabo mo pe ana mo bo abosomsem tese omo ne ananafo nyame ana to kese ade se urade ko de mo de Israel for we an kai bio te duru mebi afa Israel for ta wusa mane se ba na Israel for mpanifo sore ye ana ma je so mo ko Ezekiel nim awka te Ezekiel se Ezekiel yana mamanie kesem tie ba ama no Nyankopon akasa na amane a ato ye no yemse awade bamu a obetume ma Israel for free sa amane ba abetu na Ezekiel ye na adwe se obu atade adwoma no because on the so verse nyame kasa fari mu oni e ho no o na adwe se ogire na hu mobro so no obu aten Ezekiel tena se woni Israel panifo ya ma adwe se ba be kasa na awade kasa che Ezekiel no Ezekiel Israel panifo bo manim se omo ba be party mu obetuma je omo fro mo ha but this time enya temu ame ba begudi agi Israel fo bio na mo minu omo sinkonya me be ka Israel fo abrabo akyere won akyere mo kwaya me fa so gi wo mo de basa no odin enyi wo mo fira mane anu omo wom ti this time ba nyemo bro hunu bio ana me ni Israel fo ba bedio talking ka ba beto da kwa ba babre ni mo bro hunu because Israel fo anu aso odin kwa wo do ba fa so gi won me di free Israel fo na be wie yere ma ya timu sa na pesa me kono because am for free Bible ni mansa no be ka se na di asem na kekan sa na wo se me kano because ni password den Israel for tena se na for Ezekiel ka se asem awurade kan die wo so abre ene mo bro hunu ne mo nkoto se da bia mo de ba nanim this time die enye mo bro hunu bio ana awurade ne mo ba be ko dabi na mom awurade se men kan te mo se onambasa aswo den na no den so no oje mo ana ka te mo se mo hwe yiye ana mo nanana ma bra bo mo boy ye dia bosomsam ehuru me bu no mo we na mo so ntiri mo ankwa ankodi akire me ka we nyina kire mo because me yi o mo fi Misrim ba no o mo we be fi me awurade ma fo mo kwaye ehoni o man kai se me na me koyi wo mo e dia bosomsam be huru me bo ti se mo ntiri ma mo ba dia mo nya very careful sa bra bo a mo nanana mo boy ye no mo so mo bi we nyina me na madi fo so ka kire mo mo ntie afewa o hanya mane ba ma sa se mo mpani fo mo se ba mani because unu se awurade de na do ye doso e na sometimes me kasa me ka che Kristo ni se so obi ya ade ne se odi boni na ade se ne se ye Nyankopon ne nam no o ye odo o ye maburo o ye asumdie nyame ti se me fom empe o hata ne se me sa ba nani ma e ye so common so de be cheme da bia me kasa be che Kristo fo se enye common sa o enye simple se de wa wo tena se de opa na o wa draw agenda wa jump to conclusion no we say awurade de ache won te sa o because say dey be said this time enye Yesu Kristo a obebuji ya ne ne ya adwuma ya ne wom ne nam ti this time round ne enye moburohunu na mo na ya atamu ti ne because on konkura ne nante awiye biribu no enye se waba na bia wodi bone na enye moburohunu di amaw na odi atew na enye moburohunu di amaw dabi Yesu Kristo ne bewuji ya hon konkuro de wa amata bia oba betrasi no wa moburohunu asemo ti se wo ye Kristo ni anaze so wa dumri ma be very careful and trust him mane nya wadwe se me di bone empre wa hakra na me sa ba de be cheme because now so we Kristo from so we so dem abrabo ani pe obi afa Kristo from normal obi ya de tutu life
But all the Christosum and Nantema Christom, not in the Antesao. Yama Christosum wago, but no wonder. Send the penny be any Diano. As for Kenyan, the move that baby, and Yadi Betty, among what home. But in Yanni Kako baby, I don't know and you would among because when we set to a catch on Mrs. Say, yeah, in Yana Casaba Formo Kai. Now the Papa Bono, and now can Kai is the get of the 4 years and I can't was some. So, Billy Yanus, or more yet, you was in Yanni Yamago. Can now lead this, so I saw them, Obitia saw them, we are the Pana Bravo, and the Tibia on the Tia saw them, who took the Pana and Casano. They are all your beyond the Tesso who had no Sanyano Cre. Because I didn't say Yanko Podi Mobroon in the Yajuma. Tizike kacho man sa fe de nyamo bronu bio na fe de yatemu ano sa fe no no mokasa osemo hwe e kwan ba su na man fa so anyemo man tu kinka beduru 29 na oseduru mebi de masede ene matemu de e di ma Israel de ni pa ya onyamu nkwa ye yade o ose de ni pa ya onyamu nkwa titie nyame ne nam no e principle so ada na eto da bi nim se de Yesu ne nam no ositie e principle ye wei na menye wei e ya asede ne da ho ti se wo committee a ne mra na da ho ne wo se du sare Nyankopon ne nam na ti o enti en try ne se me ba be pe enkwa emra enkwa nsam no do de ato wo ma no uni su a won sa betumi aka nkwa ne da sare Kristo no wote ye ti zike ka to mo se asede ne atemude Nyankopon de mamo de ni pa ya onyamu nkwantinya fre na nkwa no mo ba be pe asede ne atemude no ene mra da ho da e de mamo samu ya enimu na benya nkwanso nipa anye nipa anfa sa kwa no so tinya fa ya amane nam kwanso eba ene ha nam kwanso eba ana mu dibiri kada be duru manim se mimu aten emfa nyemu firi mu hawo mu enu de ma woni se mu dibiri kada na de na mu se mu mpanifo adi manim kai e di bone e ya de entene ena mo kwanso abosom sam ene dwamansam de mantumi amma manima ma mesre se kasafre o ma no mbone no mabra bone de omunya but mu se Erade dia temu oba de panifo di medika ba ba resese erade mu nipa mobo o sa na ti onya bisumu sa na ti o wiase ba bia tell me say ka to say ansa na bo se nipa bia koma abaye erade ansa na bo se nipa bi nsu nipa bia bu na koma de ma erade na nipa situation wo mu ohiamoa we from from kra no so we so bia di mfie be ya 50 years na so abre no wase asa akura wadi mfie be ya 20 nsema 50 abre no wase asa akura wadi mfie 20 years enya asem na ato na enye easy saa enye bibi no yi a enye so common so beba wona se akura wadi mfie aduonum kontromi a medi mfie aduonum abrabo na it means any pan ohia bibi free wonsam enti no aba wona se nyesa ni pan wo mada tije fo ko ina okose omo kope omo hawnu mom anu yiye but wan ko se de de omo hawne baaye no okwa akope de betumi ama saa de na free wo ne hawna tiako okose hawnu mom kwa akopa anu yiye ana zikia ka tom so how did you hear to be matter yourself akebude ani asede ene mre rade ma no be so anenkwa tuni e modia yanhwe de yakoso kisusumu ne ubo so bi awra so dem obo mpae obi ne rade kasa obi sugu awrade so a se wo be nipa na wotie ne mpae a obo nyina na e hawa nipa na wura mu ntia bisa wo se mra ne hawo ne man sari pa na be woni se ordinary rade mu bompae wo se sari pa ni gina ho tia me sa se ka kire ho se ye mpanimfo Ghana ha ewiasa fana ba bia so bo se nipa bia kwanu kotodua nim su se mo amra me nipa no bo se tebia wa wuram ana se de nipa no o kom eburo no so tu kinka osenkafo quotation bi confirm o kinka osenkafo chapter 12 verse 1 osenka kaibofo wo mra nka wo ya abrante ansa na bone na ba osenka kai dia obo wo no ansa na bone ba nka ntrafe ma na bone ne ma ansa na kwa kohwe dia obo wo enipa be na ti wiase wo de wona te ewiase a wona na mabosom so wona ate o mu fa Nyankopon wona te ahifie gu nsa wona di aduro wona betuma ka atem se Nyankopon ne bo no obi abedi adansa ka to se Nyankopon ne bo no ba de beduru mebi ne nipa na nka se Nyankopon bo ne Nyankopon ti wa de nipa nka sa afeye ba de beduru mebi ne samane e ba de a ya tratu mu samane e ba je se kosugu e so rade mo aye ene se bi na koso Ghana ha te de me ka no twa se Ghana ha nka ta ye tie no kisosu bi ase de ni hawo David Nemo si enye rade mo a ni atu ensa fo rade so omra mebo aye si enye rade se situation na yewuram no ano odin a ozo na ensa ne vokre ka se na ensa Ghana fo woni sa afro de ye ba be trouble ntintokwa be si de na obi afre nyame na no a wotu fia woni sa afro de waso da ye bone odifo bi si a wonkom de e da no pastor na no metwa si asem ye money devotion na se woni se rade bi ho but wonya wadi se wo bro wa ase na se
so ba wi sa amane aba ansa na wadi se wusu egu awade so tie awade so agya no hweye because your person ye ni ntumi nye ti sa amane aba na se ya je se ye frɛ na ontumi mo aye to bi tumi ka se ana be ginya me ti na wontumi mo ame ana brabo a me bo na me bre Nyankopɔn tumi mo ame asɛdeɛ ene mra ene atemudi a awade dia to ame nipa ntumi ni so to be tima fa so afrɛ wo Ghana ase mo mpa ye ma wo enyi na me nipa na me yo empa ndo obebo se de wo so ma bi obeye but awade asɛdeɛ ne mra ne se wo ani ade wo ma ye nkwan wo se ntumi nka tie yie ana how ma se obe wa je sofo bi mo mpa ye ma me to da bo nso bi afrɛ sofo bo mpa ye ma me anye ma nkoye nye ma ye sei but wo se nipa na nka se na brabo a wo bo ani ti bi o ma nipa ni deserve se awade tumi bua no nipa no fa tese awade tumi bua no nipa ni obi a awade twa ni no betuma bo because asɛdeɛ ane mra ane atemudi anka se nipa no oni so na no to no bi afrɛ o sofo bo mpa ye ma me adaya ma wale se me nkoye enye ma ye basa obu se nipa ni se mra na wade ni koye ne ma nya ntia tia de se nipa no preview awade acha kwa wanye bida o se wo si fi ode mu nyama so mo kwa aso dem nya se me kan se be hu o se mu nyama sala de ko awade be ko so hwe mo anti to down anye fa to bi kan se mi so se nya na be je awade temu obu ama no ba sa de tie emra mane se atie ba de o se mu nyama sala mu se awade betimi aboa mo ana mu nyama konti wo no be ko so atite o se mo anka se betumi asakye firi mapambo ne ho atumi awuru de wasamo ye nanu ya ka to se bibi ba be sisi akon betumi asi wo ga yin se bebre ba ayonfo bebrebe giants asem ehunu se awade amate bia ni ma enye yie to obi akwa na sofo odi nati sofo mebo mpa ye ma me na nyema ntumi nkoyie sofo me yete ma me na nyema ntumi nkoyie but wo se akwa wasesie ntumi yansindi obi asa afatete atempo so de kwa mbone ne da no de na nanom fa ya ntumi anya ho me ama ye nkra no sa kwa no ne bebre nam so kiso fuma nkasa no se te bia ewuram ti na me se ne no asem bi na me ka kyerɛw se Ezekiel ebu aten kani percent bia mu nko ade a ko obu atentin dia ma Israel fo banyankopɔn fo no ka ton se asɛdeɛ ne mra no Israel man tumi ni so tie fata se betumi gye wɔn enti busa ho sɛ wote wei so Kristo wonim no etu betumi ka sɛ won kyɛ ne ho asɛm da yɛmfa wura so dem da na yɛ de no obi a watena so dem da ɛna de afɛ de owura fi nyankopɔn onkai ɛna Ghana fo panifo besia se pa o de bia ka Ghana fo panifo besia se pɛ se yɛ bibia de mo yɛ nyina yɛ ade a ɛnse nyankopɔn ni bonyam da be na wu se Ghana fo panifo ewiase panifo na bi kura asofo kura nkasa kura esia kura se asofo na ehie adom yɛ bi a hyɛ nyame ni bonyam na mo wu se amane yɛ ba de a yɛ betumi adwane akɔ akɔto nyame na no wɔn so to wata me ne obi frɛ o so betam ne ba de naba ade yɛ akora ne yɛ abɔdam efi komra na saa te bia ne nyama ayɛ de akora na so de mpa wo nsi wɔda ma me ne kura nkante ne ba ne da so mesem yɛ nkɔ asɔre onka bi da ababo bi onpɛ no mbɔ ba enu se amane yɛ ba de yɛ se tie dwane beto awade a obetuma de ti saa ne na ɛkɔ so me ga se me Kristo som de obi aye ana sei ana mahunu sei enye sei na hu ya nka wabra bon kete sei wo busa ho so wo tie abroche na wuti ebia wuti online hwa abraba wo bo fe de wo ya wo abroche ho obi ko tumi ka se ei ti abraba wo boy so what transfer them da wo tumi se abraba bo toda na se unu obi kasa na hwe na abraba wo tumi se sai nipa wei on fata e sai nipa be fra ka to se bon pai mam se te bia mi wura mu no emwa me ana se de me namu no edime konsowem ba afani panibu sa won se oni Nyankopɔn ntem na tesi ankasa because ye wa adwene bi se wiase ye wo no de me ya me ho betom na me ye de me ya masum badwum na me ye ba de Nyankopɔn asi nkyɛn ana bofra bi oti wiase bi ansa wo ya ade na so obetima boan odi ni si nkyɛn a enya amane ebiem ye kɔfrɛ no because amane nya ba wi a wo kɔfrɛ na ne nsentumi mam enti Ghana atusofo busa won se so Israel for bra bon boye. The question is, Nyankopɔn buo ma na se wo mo Nyankopɔn de atemu ma wo ti zeke ka tom se monko some person mra nya se de to bi adwuma ma mo de a monko di mra no so nya sa de a ma mo ma urade anim ti na no kenka ba bo urade se ma bre ani ni pa bobro hunu ma bre se mo fam pen fo kwa be gema ni ma mentumi ma bobro hunu no so because mra ma ne ba wo su frɛ me mra ha ba wo su frɛ me mra se ba wo su frɛ me but so nya ko se pɛ no wa ja ma chi die te Kristofo mo ma yem fa subaya ebinom faaye te se de ebi nkodi Nyankopɔn ati na Nyankopɔn boa wɔm no mu wura fiye ebeduru bebi kwa fe de nipa asase atwa nyame mpoa because wo se de nyame yema ometu atwa de wo te se ma bla bo nya adwuma bi obo sa afi de nipa nyina asase kasa tie nyame enye ram na di Israel fo firi Misrim ekoduru bebe mu sa amane sa aba no o man sa se nsuo mu wurade so o mu sa wo to sa aba no mu wura fi ti sa na ti o wiase ya
nipa bia bra bobiano sa amane ba ne ka nyame so ha ba ne ka nyame na mum so ha nyamane ni nyina kwa yen ka Nyankopɔn ne nam asema na me ka to na pa nyina no tizifia e ka sai ti mo ma yen ko nyame yanim si e pe meburawunu emra yen ya ya adwe se Nyankopɔn de opew tu be ti ma so fe wade se sa de ne nyama ya ne nche se Nyankopɔn wonyo e bi ono amoburawunu na ode ya ade ne se bia wo mpa ya wo bo na stop de Nyankopɔn pese woyo ti gana mpanimfo mo me very careful so hukum ni pawie na se mo ye de meye nyina wi a enkobutu emra ma ne brem ko kante Nyankopɔn so omra na bo because baby adu ne yamoa because that time no Ewurade nsaba menya yie because emra nka Ewurade ya se ko ba brabo mu dane ma brabo ko sha abosom nsa da bia meka other recently ali e ka bi no masem obi petumi na so obi pe baby agina otumba modin ya bre ne ho ase de ne wo se Nyankopɔn nsa ni wo su go Ewurade so 24 hours tu be se ni pan so oti aso dem ba de me permanent sanka de open wie na se da no ba ko menya me foforo because tumi no wo se de open ni sanka wie ba na mane se eba ubo sa tore nipa no wo se ko Nyankopɔn che se Nyankopɔn mo ano etu wani kristoni na wani fata se Nyankopɔn bo ano je wodi Nyankopɔn asade so anase de onante na apan so de wodi Nyankopɔn asade so anase de onante Nyankopɔn akwa so tire me kenka sanka fo che wo se kai obofo de obo no ewo mra wo ahoden ewo mra wotumi ye de wotumi ansana enabone atumi adu ansana mfia obeka temini wani je na ba e ka so bi ni mfia bi wani je ne sei mfia di pabia te bia do fam no wompe enso sa no de wawuram mfia mi ni wani je ne na ya de aka mato wo a be pese mi nya pam didi ya de me yensu ntumi nye ana ka se mfia eni wani je na du mfia enso we bia to me na mi anka se mi ni awodi bia fa sanso we no ana ka se na boni adu ti entrance ma mane ne ma so te ma se entrance ma hawo ne ma ti e ka se wo pe so ye bibi se ka betefo trase ema ekuro tu ni pawie ema ekuro ni yaba betwa na se nipa na trase mu se e wo se ya tiri so nipa no wonim dia oye asempa na beka to ti Israel fo hu se Nyankopɔn asede na temu die sie ni se ko se Nyankopɔn betima boya Ezekiel mo mo ti ase se Awurade ntumi ni boye ni isi akonya emu bim die mfa ma no trase atebudie eni asede eni mra Nyankopɔn di bu wo ma nipa tumi adusu ne se Awurade ntumi mu nipa da ti Israel fo ta ten ne ko ya Awurade ntumi amon de bentia because asede eni mra nda ho dada enipa ntumi amfolo se ma ntumi amfolo dia nyamra mane aba ana mo try se Awurade nsamrem to ka tom se mabre atemo bia ni wo ma man bio awomobro bia ni wo ma man bio se mo pa awomobro ne ayemiye eni adoye dia mo ntira se me ma ade se ekwan papa na ye kire mo ajanom binim di so o mutumi nya ahom ye kire o ma pom yo kwam no sa nkwan papa ni mo na mo mfa so na mo nya ma ade se mo ba be se mo bro na mo ajanom eno me ye ba won so because mo hu sa afedi asotwe ba mo sa afedi Awurade tumi di amane ba mo sa afedi Awurade a odi ye fi amane mu se ni odonko no odi na mo sa de temu nam tefere mo se na temu ba de mo nya ba be se mo bro mra etumi bu se di pon wi ase nyina se nya wote bi a wawuram ana ka wura so dem wote bi a wawuram ana de wura so dem o ba ma ta te bia no ko se obetima tena so dem biwa amane a wofam ti na we sia so te aso dem obu abra no wase o te aso dem a okoba nyina ma Awurade so bo ne ha ma ne ha de oyarentia utumi se amane bi dan so utumi se nkoi amna ka bi kiro enya sa pa nko nti aso dem da na sikafo bebegu kumasi emu do se ne kwa aso de wote se ne ka ba mi ense mi na hwede a no da koda dane ayi de ke fo mo mpae ma me ko dia to me na no de no duro ma di fo me kwa kwadia kwankire oba kwadia ba bebia ni nyina so wusa amane ye ba but mu do se bi nkempana ebi ni sikadu abrabo bi ebi ni mo bo odo nya wusa amane ne ba se pedia anu na me ka se Ezekiel ko obu na fo ma konta dia mo the same thing na koso ne ukodi fo no wa odo na fo ma konta no ebu ama obeka se inse se wo ko trase no Awurade kasa che no odi Awurade wo matika che nipa ne se woni ye obone no akwan bone ntina we ato no da bi o enye sa no be yo na mo try se enipa nti bi o mo ntino oya ade bi e betimi aboa nipa na brabo sabi na kanzi ke ba bebu akonta wa ha no odi Israel ma trase obesire mo burohunu na Awurade kasa che sa afere nye mo burohunu ti sadifo ani mo amatwasia ani mo amatiti ma jeje dai titi patada mo se mo ya difo no so obi ba na ate so ba bebusa awa busade ana so de how na ba eni wo matio me Awurade kasa ncho se Awurade kasa cho bo se nipa na kasa wote wo no enye de onamu an ko ma be pia so de mo da enya ma ne onamu an ko be pia so de mo da ti na sa fa na vreja o mo asum nyame pa enye se bi amane bi ene o how bi le bi aye wo soro frɛ se heaven pa no kwa all pa concern panisa do nu 10% o mo asempa na be ka to mo sha
because of baby and your British as well, them and Opeba. Manasanka Banajadi. The second ban say, I saw them always with you. Who saw baby and your Bremen and overcome Pibo, if you never come Pibo, and you never come Pibo, no young one day. Manawadi, my branch and Sankan in Kratan, I saw them with this with you. Oh, swob you. Let me say, Yamasum, you have done some money among them with you out. But I'm in your Korea, Kisosomo, the limit of a baby. Sada Cosino, and your money among the Kisosom, the limit of no, Samania Korea, dia. And Yamasum come because Samania Medinam, Samania and Manian, we was 7 baby. Tinasaka Kisuma Quakoye. Terradian in a minute, you, but what the Mara, and I said, to a similar Temudia Yamamoa, and Nuni Paya, and Kanwabenya, Jasadian Daho, and Landaho at Temudian Daho. Oh, yeah, and Kwano Sabeka, and Tiansa Sadiana Temudian and Marano, and Mamma Pen Quanesawano, because at Temudian and Brana Sadiana and Yajuma and Quan was sent to Minka, and then you are man to me, and you know. We bua sadia so abu atemudia so abu mera so e ba be pen kwan wa awrade mu ana diklas no ala de se nkwan pa de mo nsan ka tel se atemudia ani asadia jajamamo wo se jama de wuntumi nyai o so apubia memra ja kro no wo so kro no de wuntumi nyai ti so ko bo kro no se ko bo jaman me te mo so hwe ba de wuntumi se me ba awrade nche betuma hu mobo ba do ka to se mo kro no e mo jaman na sadia ani do so wuntumi ni so but the most of the band, you will be rather interested in the more sense of such a Yamaniaba. And all Cato said, Satabudiana said, you meant to me and Yajuma Wabrabuma, who sent Kwanan Casano, who sent to Minka. The horses here, honestly. We are deep for a baby in Piboya. The who can be in home with this. So, the who can be in home with this. Say, a Nipano, sorry. What you say? No Buano, no come Piba. I saw for a ceremony. Abekura or that's what any morning. Nipa na walk on you, na I saw for Yamijina Moburu, so where the boy cry, Yaman. Oh, said the city. You mentioned yet. And the Matrasia message, Umayo Matrasia say, idea you call any Yamia and Kiajacro. And to Nipa call you no matter about you. If you say, and you are my kind, my message, you know. Mrs. Away at the Boyani, now call D4, now problem solved, D4 to me bomb by my problem solved. And then I know I don't know yet me now upon and a year. What do you say? And you are 3 million upon any man out here, I'll be crowd after 2 bonny. Because you're young upon, or blue attend you on now. Oh, is the clear the air? A rather number so year PA. Young fan to me. What you say? Nipano, or you mean Segu? When I, so what you say? Oba Jamai, when I, Yanano, who are they? Or bay for? Yes. What you say? Bay ye crown. Make us a well useful. So, only a big crown at here. Onu obi yere natie wa kromfo so atiase wa free ha akwa hene makokobe what you say wa koma udifo a wo hye ho no ama no kofi akoko ni nsuo so mfa nko ya adu wa kwa ya no so aye yi ama na is it from God and na bibiragene yo mayi no what you say dem fanto wa free akwa brankese wa kwa jinsuo ya de bundles ama no. What you say? Obaya no onina jama money nyina no. Aya work yama no. Is it from God? That's not the encourage for abonne so. What you say? You know nkopo nyame o support bonne. On sabone for sadene. When you working? Yes. No atwe ho aso. One say the identity. When you working? No atwe ho aso. Ti asemani yami ayabaji Kristo edi kura no. Say your phone no. When you are paying, you are doing from Swatoma watching us. Now, I'm pretty sure be a wonderful Christo. What do you say? Or some you better want to beg Christo at the and you want to when you need it. 1 hour the GT and then something you do. And to some imagine me, not a signs and wonders shall follow me through the sun. And you know. You what you are saying? And the message now, woman. Me told I'm saying no. My men can be fast.
What you say? Eyo trodo. Ya yama nipa ampa gen sakra. Cause we who say me di bone kura. Ya de beye. What you say? And the nipa no ba sori a. That's me say onimisa sori nyina ye pe. Oba asof me o problem. Majuma nkoso. Me so bibia ma enye no problem manyini menye 33 years. Ba ma bia anse me pe. But ne bone ya wotimu no. Emi ana di so ba ye ho adwuma na mum o be any problem ho dia ban adwuma de tijo asam na ho kan de sa na akoso ye system yi mu o ti ase ya nase me januma nase me aja nase me so ni pa ni tiri bonu o be dia be and sakrai ese ba ji abenu abra bonyeyi no akọji abenu ampane mpo di kosi ho no ne boni wonyan abenu so ma na abra boyeyi is it from God what is it na ba bon so akati o se onyankopon tie di boyeni yes so obi suro no na wo ya di awo pa tie no what you say? Yes. Enti jo asam na wo kan se se ande nyame anim ni. Church pa ne empai bobia ni ade adon ko ne nipa no yare no da ho. Ni yare na o yare ni nti no. Yare na o yare ni nti. No da ho. Eno ho. What you say? Na yare na ono o bullshit kra. Fanya me ho kra. So what you say? Asofo na didi akire no. Sika asofo na de ma wo no. Yes, amoso. Omunye bidi enti na omo so ho o de apa ma so furu na sika ni sesi a ono so ba ko ko jom onya papa na bi ama bo safam no secret ebi ma bo safam that time yin tra me kan oba jira na fo o kan na so ma safam kwa si asam so ke da ka tuya ma wan ka na ka unya na boot man ka ba ka ko gamda what you say no no say we are such a person oba ba no aba condemn obi a chama so na am yanko na ya bonachi no man fara nye shi power what you say ona na ya zuru wo ba wo bura ho no afa no na me so nka sa se mo ya wo be kai so bi ani so that time na wo project come on na tika ma wo fukutu no na agere ho say ni nkwaje bia ho what you say na fo ade wo ya enti ade a me ni say and no ya fa ya me so na totoa ebi ni dia ye business enti so aka kwai ama ni pasakra woni so aka ho ma yo sa na tie enti nyame no kora no ayena ti bone kora o si nyame beye nyame beye wonza Ezekiel so ya na difo bia ko jiska no anfo wa no no nkata kora so no a prepare so bebu atama wo that's right o dia se ana wure ka tse Ezekiel ka tse o se ma bre ni mo bro huru that's right ma bra ma hu o mo bo firi mra mi yi won firi museum ana ma be dru ha but still do o ya na o mo ye ka tse o se ma bre radical you good wo temu a me bua ma o mo kra that's right what you say they want so many disun they want so many disun they want so many disun o mo ni so dia me no mo ni asem so what you say enti our say yani ya ba ju we so din so ye hu ni sa o se tren ni mu no ase beti yes na ni se so ntem beti me hu ma won to ma pona no won se we se aka no enti so wo se won na tren ni mu dia don emusanya me ho de papa no so mfana ne paman kraman no ntona hwe ne panso ngum prekwani di so atati na so abrabo na e kraman enkobi so asem we are prakon so envancha no kwa because you be sawanye o di afa ya won kraman ani won preko awo ho ani won mrechie nkokote nipa ye won nipa potro ye won nipa ba bro ho efi okura won no enti nkobisa na wonsanka nkobisa saka dia na ze di onya free ya na free one no nyame no because onya controversy God onya nyame authority amasem no nyame shira amen go bompai ya deva se shewe ni nyam se rade wa dom ya wonsem bo ani ntumi mfa wonsem nante amen